Sansa, a baby to Kumansa. Ɔhemaa na nipa otoso mienu Kyekyewere Ɔhene ene odene ho
Nana Kwame Nipa and Kyekyewere Krowra Neye Eye Posi Bapani Neye Posi New and Nidia Dikaino and until almost and the opposite for me and Mammy Bread Kahashia present the Yeno Eye Posi Nipa Chesa Oko and Kamema or Yamateo the Nioma and Dikaya. I said a perfect our neighbor and to use a ma sono a ma tomrosia for a ma kama. Yet was so dear, a son senobia and a bepe, a year for Fuantino, a docono, the Adibaya docono, the Amodibeca docono, a yes sardine papa, one more docono papa being fante, a hair tina papa, we young quite a bayer than a tina pa. And it's in a papa, and I can't wait and say, May woman yet, Mamonco. What will you yet? One more chronom, one more chow, one more pabua. I want Messako Jabwas say, you are never sorry, and you upon to any say, one more to my papa to me, fair. Any man in our way, you are never ye, Nina, I come to Jesus Enterprise. Nana Hima Mama, and Samuel Juman to me now, Cindy Crud of 4, 1 film fra. Yo, Nana Hima, Okno said, or Sraquai Kakra. Yeah, handkerchief free, or do handkerchief. What's the young for Empire ye home in 5th grade? Now, you have time out of for hanging out so and yebi. A waba way do by power check it. Was so Kakramam, the near my womb, and near my dear should be pa, and to a bar called Wokaka, near my win, as why you're quite. Yeah, to us so, and Mamma Ray. I am to say, what's the Emma assume and do a mucronomotra? Anyway, what's the Dikama mini wachi? Hallelujah. Dikama mini wacho. Dikama mini wachi radie. Sao kwani mwa Yesu denara wona wuye kania eshren. Mamonye. Wamu yom kito montro wa. Eye atosodi ahodo wa monkyere ni nyina wa mo de som. Saso ena ma so ne na mo mafa mo hadi. Emma son of a fay, woman in Anna, woman come woman who are boom, I won't see woman chronom anymore. Emma Fefe, Emma Monana Monamusu Krum, Monana Monamutina Monaso, Emma Papebi, Emma son no, na Akaya Mamremo, say a mamre, a weird and anonymous Mamredia, and another chat to one piao. Nananom, may come and send me bonum, extra doctor and Siasia. Nananom said, Money near me, near what the small will be, Money Fansom, their mother child of Fube, so confronted. Yada must say, Mommy, Yada was a part, the minister, see a beer, Nana, Chapohene, our addressal from the sun, Yura, Nana, or say a sipe, and then impending for a hem for a brim power, or free addressal from a son about, you know. I say, Omu Esra Nantiagra, na Omu Akoba to Kumase, no more to do it for. Yanya Emblem Bako, a woman Semua, where every Roman, I wore Kyekyewere, St. Philip's Catholic Church, Kyekyewere, or more the emblem, more Dupa, a woman's son, and a Bachame, Roman, sorry, a mention of fire, the Bajanti, getting Adamasi, a mission, Sam Papa, and now. Aya Mamia Ma Letitia, Aya Nikunu and Yura Iso ya make a ata penny and India as well and now farming Nipa. And the year sa Letitia ya make us me and I'll be worried the years of Letitia said Abaya Nikunu and I had the wasi Akunyaswa. Look at everything. I didn't boost you at that point, I was saying that or the Islam. The guy said, no, no matter what damn what I just said. But the man had a more young program in there, and that was empty. Almost a couple question up, Banco, just not, you know, and I'm afraid what of Casinaca, and the Emma, what did you think that was it? I mean, some.
Mensa, hey, Bokamae, Ewo, and Crapon, then Crapon, the emblem, Padadu, the Mensa, International Mission. And I was saying, right. Well, so every school, I find a victory, the Preparatory School. Victory, the Preparatory School. Ah, Madame Vic, and I know it. I'm going to Denkyira. I was saying, I'm going to put it and they were on check. Now, if I was out here. I don't call someone. I don't call someone anymore. I don't call someone. I must say, the same time you. Time, and I must say, the time we do, and I must say, you remember, now, baby, I don't know, was said, you pet a tobacco and my ura. Now, say, Nana, or Safo, as I'm what, I will what, Umbrana, and then fast. So when you want to, yet Trosso, suppose I'm away, you know, I will have to say, suppose I'm what, now, yet Trosso is here. And until you walk out with my dear Pam, and until Yura, Asamoah, and Metiawa, or maybe a Gamay, you are not one and when you don't, I'm out to Yaya and Manadimu. Yo, said an Americano. I don't pay Ibrahim Corona, comedy portal to me in Hono. What we didn't come more because Nahima, what we didn't come more. Enti men kam masama brati yayin enipa du ayedo na na kwa mi nipa to so mienu obi abram 1 million men ka 10 million market so na kwa mi nipa na dofo edu pe womram 1 million each na hima enipa du womram 1 million wi amawie mapon ye wo ka no pa kire se ye pe nipa ba edu a wono do na hima nipa du a wono do krowura Yura na kwa nipa say wo mu amache 1 million o diri na ko se no obere ha na yenye yeji a ne ada wose ojo ye twa mu so bi so o 10 million ada boy o 5 million ada boy 20 million ada boy 2 billion what about chaya ye da wose ye de bo kro no titere kro no amekro no apaja ananti ukwa bi afa boy na ye to so ye twan and I say, be so hard. I'll pass on Philippine a baby beer. I couldn't know. Besides, 1 million, me don't say. The Pachow said, and I man abaya, Jinaha. Now, hinting about Jinaha. In person, confishing by a bata. Obiasa lie. Aha. Well, he might abaya Jinaha. Nana by Jinaha. In person, be a confishing by a bata. Aha. Or he mentioned abaya Jinaho. Ahima, or he mentioned about Ɔhene Jinaha, or he mentioned Jinaha. Because Ɔhemaa Kajam so dumb chair and him than no Ɔhene. It Ɔhemaa call for you. Ɔhene, Ɔhemaa call for way. Obiasa lie. 1, 2, 3, 4, 5. Aka 6. That Ɔhemaa Jinaha Pacho. Aha, okay, 2. Papa Chow, asam ni say Ɔhemaa ntina abaya Jinaha. Na no Ɔhene ntina abaya Jinaha. 1, 2, 3, 4, 5. Aka 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aka 4. 1, 2, 3, 4, 5. Aka 5. Aha. Papa Chow, lie no. I just have a few minutes so. Nana hima lie ni. Nana lie ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One, 2, 3, 4. Nyamislamu. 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 Yeah, I'm the person every
Nana Urechi Memorial School. Aha, the correct school, best school. Oh, come on. I have a body bar. Nana Urechi Memorial School. Nana Kwame. Yawura to Kyekyewere, the year and that Bodua or Duto. Ah, although they also by Okura, Guinness, 1 minute, and I'm very sure that you are coming to Sana, and Proxy, and I will be a total Kuno for you. Sana, Kyekyewere, Methodist Basic School, Methodist, also, and Panafo, boy, Jumadi, I saw Yura, I sang, and my Jumadi, Eti Muno, and the be and ever Bomodino, and Panafo be Anna, Echo, Kyekyewere, Nina Damasi, Opani, Samuel, and Sedu, Yura, Samuel, Boating, Martin, Cledo, of Mr. Zibo, Nanaya Barema. Nana ya oberema kisi achiapem o kokobo nana ele masisa telefone ana so lo sei no pude dizer iti ele passo santa to no ya sa nana fo fitre era obochia dadi akino yemo fa ya marewa akasa achiapem you know, I'm new. Hello. Hello. Yeah, Auntie, I think Carboni Bia and Odinam Sumai at the Adum. You say, Mrenko Yepa.
nti me mama masɛm nyɛ tenten bebree de si ananom mpanimfoɔ a ɔmo firi wo kɛseɛ mu ɛde baa yɛbɛsom nkyiraman di ka Kyekyewere man ananom traditional council aseda piesie kɔma ana yɛma ayɛsua asara a kɔtɔ som yɛnsa na aseɛ kɛseɛ ɛyɛ ne deɛ mmerɛ ne kɔ ɛtia yie nti Denkyira traditional council nyinaa mpanimfoɔ polisifoɔ mpanimfoɔ sogyafoɔ mpanimfoɔ anɛɛsefoɔ mpanimfoɔ teacherfoɔ mpanimfoɔ hukum ha obi biara firi mpanin kɔka mmɔfra so ɛde aseda piesie ɛde ma mo ɛyɛ ɛnɛ dɛ a wo nyinaa mapa wo sɛ mmara mɛsɔ nyamesoman Kyekyewere ɛna nanom afra mu yi adeɛ ɛda makoma so ɛyɛ ekuro no enwumasua ɛyɛ adeɛ baako a ɛda makoma so yie paa na nipa baakofoɔ ahoɔden ntumi nti mɛsɛ sɛ mehia nkabɔ mu mo a monim dwumadie a yɛdi yie ɛyɛ onuadɔ na yɛde bɔ ɔdɔ mu a ne nyinaa kɔ awie a ɛyɛ fɛ yi nti mehia adɔfoɔ ɛne anuanom sɛ dwumadie yi bi tie obi wɔ mu a anaasɛ metia obi no so a na meyɛ adeɛ bɔne bi tia obi a mesrɛ sɛ ɔmfa nkyɛ me nso sɛ obi ayɛ biribi atia me nso mede akyɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ baako yɛnyɛ nkabɔ mu na ekuro no nkɔ n'anim ɛtɔ so biem mea mehwɛ ekuro yi mu a nneɛma bebree ɛna ɛtɔ kyema ɛhwɛ ahonidi a ɛwɔ kurom mu a ɛwɔ fam yie paa nti ama yareɛ ɛwɔ kuro dua mu paa nti mode abannwa yi ɛde ahyɛ me nsa yi mɛhwɛ sɛ ahonidie mapa na ɛbɛkɔ so kuro dua mu na yɛde ɛho ne sɛ ɛbɛyɛ a yareɛ no ɛso bɛte ɛtɔ so bio ɛwɛ maame no mu a wɔn di gya wɔ kuro yi mu wɔn gyina wia so na ɛtɔn adeɛ bɛyɛ sɛ nananom mpanimfoɔ ne abrɛmpɔn ne atitire a wɔn ka bi wɔ mu ɛne wɔn nyinaa bɛyɛ adwenkorɔ ne yɛto anamɔ a ɛsɛ ne fata na kuro no afa ne ntoma apa afira ɛtɔ so bio adeɛ a ɛho hia me paa a nyamesoman ɛde obi biara akoma so a mebɔ din a mpanimfoɔ wɔ kurom hɔ a wɔhu sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛde dwumadie bi hyɛ obi nsa a ɔbɛgye ne fɛ so nanso ɔbɛdu sɛ ɔbɛbu ho akonta no na yɛbɔ akyi bi din yɛne a yɛkae a mmerɛ biara sen kɔ ɛbaa sɛ mpanimfoɔ bi mɛbu kuro no ho akonta mfa nkyerɛ ɛmu nyinaa mo kae a adeɛ baako pɛ no na afei ada ne mmara ne ɛda nyamesoman so sɛ yɛtɔ biem ne yɛsan tɔ biem ɛnɛ yɛ a mode apɛndwa de ama me ɛne me mpanimfoɔ deɛ ne die ɛne kasadɛ ne akorɔkorɔ yɛbɛyɛ nwuram a ɛsɛ ne fata awɔ nyamesoman na sɛ obi ɛto ne ho so wɔ so wɔboa kuro yi a wɔyi ne yam ɛde aboa kuro meda obi biara ase mo a mofiri akyikye ɛne mmɛnkyɛma baeɛ meka sɛ mebobɔ a mentumi mmobɔ ne nyinaa la na mayiyi hwan na maka hwan na aseɛ nyinaa yɛ mu nyinaa mo dea mehia ɔdɔ ɛne nokorodie ɛne pɛrepɛre yɔ meda obi biara ase akokɔ bɔnkokuro koo a na yɛ me nana paabi nipa tɔ so mmienu aseda piesie ɛna me ne m'abusua ɛne asakyiriman ɛne ɔbaa Ɔhemaa ne m'ahemfo ɛne m'atena nkonnwa nyinaa ɛda mo ase
da wasi bebree onyankopɔn fo bebree agodo amen oni kasa. Yes, so you know, you will see. And then you see them. Mammy can't forward in Kamansa, in Cabo in Kamansa. If you are not a refugee. Nana yi ma kasa last week nti ɛda deɛ ɔkasa dɛ ɔhene akasa ma no deɛ wɔn mo sɛ si yɛ mmefa nkaba wɔ ntwam akra wa wakyɛde bi a wɔn sɛ ɔde ba biara no yɛ bie kwan atoɔ fabra na yɛnto din ebo mmiri kanka wɔ ntoɔ sɛ efiri ɛnɛ ɛdwoada 8 December ɛde ɛkɔ kò sɛ yɛwura bɛyɛ kɔmɔti foforɔ no. Funeral committee na okro mo yaguno se si ai o bo so ye yia brana na no ne ma date for we yi on your first one e say me bo so bi na ma me ngai to so bi ma fe asafo na yere na ya usomwa aye apostolic sofo a okro mo na mo sofo ye da wo se wa bi ba bedu afei ekuro wuraba enti ekuro mu a regent bia ne obiem tienie ekuro wuraba dia regent bia ne obiem nya asɛm a ye wa hemfie ɛwɔ ekuro mu ya ibede persona bosom ne si no ye hene aba asɛm bia benya bia no ye de kɔ ye hene wɔ ye hene ntimi nka ye de kɔ ɔda fɔ hemfie ɛwɔka ɛno an ye wie afei be say tienie obajo me and because I believe na into renji ɛyɛ ade a funeral committee no deɛ ɛnɛ yɛ ayagu no obi ɛwɔ ofia bɛbɔ da na mama ne na na kwa mu na na kontene na na twafo na na jase hene na na chidom hene bɛbɔ ama ne ma o date da bɛyɛ oyie no ko sɛ bɛma bɛti committee a ɔmo hɛ so no yɛ ne yɛ ne so yɛ ɛne yɛ so afei yɛ ni roger bɛ ko dio ekro no wana aba nana kwame nipa ɛna tankuma nana kontoyene entiamwa ɛwɔ hɔ ajekum ɛwɔ hɔ nana kodwa ano akwamo hene ɛwɔ hɔ mia mekasa yi nana ndo renti mi wɔ hɔ jase hene ɛwɔ hɔ chidom hene ɛwɔ hɔ yɛhema no mo ataakyire asɛm bi ɛbɛkɔ biara yɛ ko yɛwura hɔ na yɛwura aka ne bɛkɔ no more reject no more the reject a crony of a hot year and the young son could be on you. A clear why what the children was able to die. And the air can full committee. If I'm from what you will do anymore, no one won't touch there. And you see, I remember that I'm not put on another chain. And yet, thanks to you know, thanks to a few to cry, you want a city and water. And a city, I was also to the baby. And a city to call, a strength to take you off. Thanks to you know. Thanks to the people of this year. And another journey. What was the amount of it? Such a journey. Such a journey of journey. Ah, you. Not the idea. I said, I'll tell you.
Eddie Kaino, Kyekyewere na so Ɔhene nyinaa ase sɛdeɛ ɛnɛ bia yi nyinaa de yɛni abɛhu sɛ ekuro yi atɔ mpan akyɛ na ɛnɛ bia yi akyeame ɛne nananom ayɛ amammerɛ na yapaw Mia me wo fase nana pa milipa otoso niru one ne bahi se omra na omehwe Kyekyewere nyamsukru so nigye kese de ma asachiri abusua wo fase nimpon bra Shishe nyina ba so no wo fase na sonte na wo se akokora tutu na meba na so meba ehwe sedi hwemeti edisi akora wo ne ba hema mmereko ntimuntie ye wo ba se wo ba behwe enipa so nipa yɛhwɛ wɔn so no wɔn na ɔboa ma yɛdi hene sɛ wobaa yɛ obiara ni ha hwan na wobɛdi ne so hene wo ne anidie kɛseɛ fa mma kuro yi nipa ɛwom mpanimfoɔ na wɔn nso ɛnya akoma pa ɛmfa ma okyi dɔ Me nana jechi enim tosom yensa amuafo hene abakoma hene ne wofase no bra enne watna abalwa isu yesi wan kasa wabusua no ohwewa dan wani hwewo ekuro no ehwewa dan wani hwewo nananom ehwewa dan wani hwewo ma wano ntia obiara emum na no nsunti ena wo yede wo sekan ebedwa nanka wo ofa me de mi tufo obi biara obetia onanso ofrɛ no na oba wanimu a udi nyamsuro kasa kyerɛ no ahantan ba mu a ye wutumi no ma wutumi akasa esrawo sɛ wabai ekuro yi mpuntuo mu wani nkɔho yie ekuro yi bibia ma wani nkɔho yie wona wo ba ahema na momwa na kuro yi entimi nya krabɛhɛ nipa ewo mu no obiara hyɛ wase obiara mpamra ho enti sɛ bibi esi na wutu nan na wudi si hɔ a ma yehu sɛ wo na kuro no yɛ wotia yɛ mepɛ sɛ meka twa toɔ ɛne sɛ obiara yɛ wo ba obiara yɛ wo nana obiara wɔ ha biara yɛ wo papa obiara san yɛ wo maame nti anidie kɛse a wowɔ minim ahobrɛase a wowɔ fa hwɛ kuro yi na yɛnka sɛ na nka yɛni nna nanso abam yɛtaa w'akyi asakyiri nkonnwa ntaa w'akyi honhom a ɛte sii wo soɔ no ɛnim sɛ tumi no obiara hyɛ wo nanse akora wo ne abrewa baabi biara a wobɛkɔ no
nyame nnim kan deɛ wonnim no nso no ɛna wabisa mpanimfo yɛbɛkyerɛ wo saa na obiara yɛ no saa na yɛ nyinaa yɛkɔ no deɛ wonnim no yɛbisa ne yɛakyerɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonyɛ kofi kwan no yɛda wase ɛwɔ berɛ a wogye pene ma yɛde wobɛtena asakyiri adwa kɛsie so nyame nka wo wo ne wo ba ahema ɔnhyira mu bebree amen ɛma ɔmɔ size ɛma kyerɛ sɛ ɔmɔ fɛ ɛma wɔde ɔmɔ brɛ yie ɛma ɔwɔde ɔma ɛyɛ mede mami ɛbɛkyerɛ ne mɔ nama yɛ so ɛnyɛ nkurɔfoɔ yɛsrɛ mo kakra ɛnyɛ nkurɔfoɔ yɛsrɛ mo kakra nana yere aban nipa wɔba sɔ no ɛsono ne hyɛ papapa aboa dokura nana ne nneɛma na agya nwe ɛnyɛ bibia sɛ ɛnɛ dɛ yi wɔnya nkurɔfoɔ twɛde akɔ wɔhyɛ de kura animonyam ɛyɛ nana kwame nipa the second ɛne nana yima efia kɔsia kɛse the second ɛyɛ Kyekyewere hene ɛne Kyekyewere ba ahema ɛnneɛma agya nwe nyinaa efiri nana yima mama come to Jesus enterprise ɛnneɛma bɛbɛ agya nwe nyinaa efiri nana yima mama come to Jesus enterprise wow yakɛseɛ ɛnneɛma ɛna agya nwe ɛsansa nana yima mammerɛ nti ɛnneɛma wɔhyehyɛ no fɛfɛɛfɛ wɔde nneɛma yɛde hyehyɛ nana no ɛnneɛma yɛde kyerɛ to ɛno na wohunu fɛfɛɛfɛ no nana yima mama ahoɔfɛ gya no no nana yima akyia ɛyɛ come to Jesus enterprise ɛnneɛma agya nwe nyinaa ɛfiri no wow nana yima ɔno na hyehyɛ nneɛma yi nana yima na ɛdi nneɛma no ho a wɔakyia no nana yima mama ne nsa no adwuma ɛno no sɛ wopɛ ahyehyɛ nneɛma anaasɛ wotɔ ɔkonto na wopɛ nneɛma papa bi akɔgya bɔ asedeɛ na yɛma wo fie a wodeɛ ɛnsan come to Jesus enterprise no ɛsan sɛ wɔyɛ pɛkɛsɛ gya bɛdu a wɔtete kuroti ɛno no wɔagye afiefie no nana yima mama ne nneɛma ne nsa no adwuma ɛna ɛtwa kuo no nana yere ne ma aware ampa nana yere aban nana yere bɔkɔ wɔni ma aware ampa nana hyehyɛ mu anɔte n'ani asono de hyɛ tɔtɔtɔ naha wideɛ sadi wɔba dɔwɔsi nana yima na die anim no nana yɛ ɛna die anim no aban asono de hyɛ papapa asono fa yɛ tɔ sika tɔ
yire wada abusuam no ni mama mrenti na ene ya mamre denti nana yire wakra ne nsam snap apentu wase nananom ei monji snappy mofa bingu form enyi apa ye ma nananom nkwaso akomi a wo motena so yi nyame ma wo kwantenten na nyame ma onimde ni nyansa wodi bebukro yi ene man wo nipa wo nyina abaya mpacho gyanche kakama me nana yire so owi anu owi ye ensuei water is life wase ade ye di nsuo ye de nsa ye anyeye anu ti nana yire ni mama mre woni mi sa ho bebe dwabo ya si dodo na ne benum nsuo anu ti nana yire kita ni nsuo ayo nana yire ekita ni nsuo adaka mieno yo enuti nana ba hima eniema no so mo fa meto aso ne yanye nyina mo mpreko embreti yasra mo madama yo enuti nana hima eye nana yire kitani nsio adaka mieno wawie ma pa mo na adam ho na mo ho fe dodo bibini so wio ye nana hima esanso woni mpanimfo na to kesenti hey, wakita broche sapape aba pabra wani mumra manim ahofefa mo na na mo ho mo sheki mame no mo say abroche risky papa bi efi Queen Elizabeth eye ahomachi ya na pray ni bedru ye practice en kansuo kura mo sheki mame na mo hu say nana yiri owo krom e ma so na papa bi eye risky papa bi a efra broche ani wo mo champagne eye China ni bi ani wo kwa ponto ase na ye ton champagne no wo hu ka wo champagne ni nyina bi eka ho na yire wo de aka ho wo de sum ni kro ni abusia nyina doko mo nyina mo mra doko nsafo ni mo mra doko ni nyina mo mra na yire ni ate woni musa mamra de ya ntoto na se woni misa bebre na na empe ensa no den anu ti wo bukiti omo doko enye mot na odi bu onu asa pigu asa mini ni bi we de mot papa ya so no so papa enu wo mo fanta wo mo ko ni nyina ka ho ma mo na ndam na de na mo kire mo na ndam mo shaki mo kumanim eye mo konko gina na mo che ye to aso dia eye na yire na nim sa de ku bejo ebeko edwabo ase edwabo ye kwade ya na che se ahosiesie mapa o ma bia to no bu asiesie be ma ni onyamfo eye nana kwame nipa the second ade ama oba so no ya wose de bi masiesie mikro sansa mikro anu ti entoma hodo anana de beko dwabo ase no ade beko yi ase no ade beko ponto ase no ade beko eye na ase no ade beko eye bedin to ase ne mpaboa ne cham ni nyina eka ho ne wode besiesie no wode begu no komo ne wode begu ne nsa ni nyina eka ho nana nana yire nani ate waba je otu ate ma mo kwa na mo mantimi ananda mo ho mo nko ye wie nkwala no na eba no mo ma nkwotro nhwe mo de mo ba betre niema ahima na ahima be pa ahima ne de ole beto to mo mra nkwala no mo se mo ye ntafo ana enkwalei eniema suwe papa na esankasa nana yima mama wo tira me nchen leni ati ankasa sanso wo ye ohimenti woni mama mre woni me anya na disiesie no ho be ye fe aneti wato no bopa ana wo siesie nana esansa nana be ko ponto ase woni ne be ko nana disiesie no ho say yes na nsa no adwuma no aye fe enkwala mukumachi yakuta ye tofe amanse twa ehire nyinala ye wie ye ma obi abi enfanto nanu mo tofe papa bi nana yima we nana wo yire nani ate wo tofe nana wo se je wo se nana je na fa bi su wo fo nyina ma obi anya bi enie ye wie ye kita ye milo ye kita ye sardine ye quicker oats papa bi nana no me ye nim se dwaboi ahoho bebre efimiamia na aba ye kita ya nwa majesty rapato brewachi kakra ebe na penta makoni ado bi pamo ye kita ye quicker oats ye milo
Yakita ye sugar, ye milk, I do milk pepe. Yakita yangwa, ye sardine. Yakita fancy, a ya dokunu pepe. Black kenke. Any ye sardine, ye tinapa. Ye, obey in my warrior. Nana you when yati wati. When yati ankasa. Anoti ya dokuno, ye tinapa, ye sardine, ye milo, ye mereche. Nina aka ho. Nana ye sa nananom, abusiamo ye. Na mo fa bi fanso ma ho eba nana hima mama nsa no adwuma ne bi eno no nana hima se da bi ye isa nana ahene de en de na just na Manchester ne de ya seseja nana ye nani ate o se nana hima se esi mi be kuruma ne nye fe anoti nana hima Manchester papa be wasi wo meso ento ne kru de biara da baby biara ne kru be ko bi abaya na de opentama na Manchester na brawani wasi na na meso nto de biara da na baby esum be dro Manchester na na pepe na mo na na yire ani na busia de o ma ye pa na so baby a wonnim na won fare ade ka no wasam e pinja na na dia ene na Manchester na na pa de na Holy Ghost aha oba ko wachi afi no wadwuma na wie ye na na ye wokita ne hankachi papa bi wode ma eye na dofo nyina wose ye nche ma wo bibia enye bi na nanom ahima fo na nanom nyina la wo mo nche ma wo bibia enye bi wo mo wie ye ma mo mra wo mo kita wo mo ntro wa eye atosodi ahodo wo ba soso wo so na de asem ni wo ba tosodi wo ba pem ani aba wo ba nche wo mo nyina mo de som na nanom se na nanom ebi ma bedi nansa na nan e wa ha mo fa nyema nyina fa nsom wo mo rom kita mo dwan nyini wo dwan ya wo chia gia ene wo dwan ne de anya asam ketwa be ma na fa ne bra ne branch ne board ye mo fa bi e fa nsom a wo ho a aba esansa na na ire ni atienti wo kita ne tissue wa hodro enka ne ne ekedi brodua ebrodua ana ka yede e wosa ye ho na na de eni bienti we de machine mo pe tissue papa ne enka nsuo da na na ye wose na na woni abusu nyamonye mo fe be so ahoho odwan ni pato bra na na ye wose owie woni me say afasha kosu nyina ne nyina eye ka ane to oba pa woni ma ware papa bi wo ba pa so kitabuwa mu ade yi woni ma ne kru dofo se eka biara bebe bia ne kru dofo wonche no won fante eka no so ebe sanya na na yire sanya okasa tre eye ebusia no ene adofo nyina chia ha nyina eno no na ye me ma pia na mo ye wie ye amamra kakra bi wo ho ma yenye we ni wie yakani na bom so ayo ha edam wase na mpacho mami obodjuma pa so yo na na busia mpacho momra monim yedu amamra de part 1 part 2 we part 2 mpacho ba mo honya ha mo ba mo honya ha meka bibi kire mo ma no wa na nua ma no wa mo wa hi o akosia ganga to wa he akosie mumra monsa lai mo be yeso munya ntam die kra obi afama me yenye yeso ye wie munya ntam mo bia bi mba ntantantanta ne yentwa so ne yenkoye nim ye pentam mo mo de o de obi ade bebe bi ntantam ye pentam ye ne sisia ye wie mo ma mo honya ha obi afamra entantam mo jeje mra tantantantam entantam oba pa ma honya ha aha mo so abusuafo mo tie me ade ye kura me akwasi broni efra no money enfront for friend chete Awusa for efra kudi Argentina for efra kuala Angola for efra pato India for one friend ruby eye nuanom konkoma for no one friend lembele enzema for efra no izuka niami kuro wini ba for ye friend apia ko na ye nuanom China for ko fale bai wo bisi iya ihule eshi na no ma etrezi echem yesa wo mo say yamba sika ya tete say kwan emra ye nchen za sika tete say ene tika so amen edamas okay na hima edawase wano so ati papa be ma no yewra nana o sense be ade no so no be na busha fo no ha be chiawa
Macho Bumfa and Manina and Goku, Babia, Nana Aquabutin, Papa and Channel, and Aquabutin, but you also not Papa and Chen and Aquabutin, Nina Aquamunia, Ufa Manona, or Pamposum Nura, Nina Aquamunia. But Mamma Bajena. Yo, and I know Madame Untie blue, Untie song. Nana mo treasure a mamma and money a crochin, a ye and waha. You say, ne or him pong at Napa Kaimu. Na him out for Frocra Kyekyewere for a pound or no, and never shall water to Roman, so Nanatana Apakaimu. A banny say na a yamani crochin. And I ye. Mijinaha, no Mijinaha, Edema, Nahema, the Doffo Papa B. And I says the Bebonsua, who free a Santemantamu. A Santemantamu Kura, a ye a drosso, Nanaya Santoa, Nikurum, Kura, a bay, a drosso, your friend from a sa. Nana Samoa Co, the second, or no Kurura. Nana oseye se bebonsu nana no ne atara konwa nyina ebekosa no makodi dwuma bia ono no ahempon a odi animu no otwasa nana no mafaso akodi wondwuma enne nyame ye na dom ama ne yere dofo a se bi eburu sabe ye son oto ne mpa enne ono nso ye de ne sia pakan mu se wo meye Ɔhemaa ewo Denkyira Kyekyewere ha na se me dofu yi enne watena baanwa so yi na ye amamre ne amane yi na me begyira ha obra me nso me mfa bibia e me kyere nananom mfa nya me yiri kwan anani mamamre ene amane ye nti won sɛ no amamre ne amane kwa so na atwafo Ɔhene nana ɔsɛe asibebonsu ɔse bibi di akyere ne yiri dɔfo na Ɔhemaa pia said an assess bebonsu, Oceano. And I'm not treasure ye pay mu pet, a free neco, Ɔhemaa Becon, your fiaco ye, a pie, a ya mamma and money and walk or ye. A dear Barconia dear, Bruninsa Brawenim. Nassas bebonsu. Son a unit of Wadono, Nana Ɔhemaa, but I know Yamafra Benya, or someone known, no see a baby free Nana. Says the Bebonsu and Tina so one also by a sa at the Pejana in him. Okuranemonosa Pentusrada not just said and Kotwami and son. Nanan Munsum now Mamma Pia Fata say a yen near the Ɔhemaa Sibiano. Menana says the Bebonsu Ɔhene or see what the man and animal dear be a queen. Yaviano near ye buy and we had them. That's as a baby to say there be me get of funti, and then an anomaly at an conventin and a dumb way in our in Scoma de Yache. And I say, Okura, Ninsio Kraje, put your mienu. The money you did of fool. Yet there's some who are Baba Boa. Am I a dejumain? And I'm Madame and Unsuni. Munso Maya, Namonfanya, a mamrani amania. A double as a Sabia Brusabi song that ensure Nedi Juman and so. Now says the Babon to Sibiana and Ɔhemaa, a baby and Obecofino, and the ferry for be a dinner chibai. Yet to be fancy Unkua and Somono. And also Ukrane Doko, a Yakokuno. Put your me a new Ɔhemaa, now for Sia, Pia, one castle. Said you could not say Bebunsu, or say no. Young Fansoma Hoho. Yaria no near you. Now says Bebunsu, the Musa be a Brusabi, a son, and anom, any Atanancunia, young Fansa, Nubia, and some wamo. And then an animal coffee, a mamrani, a mania castle. Timina says Bebunsu. Nature for Ɔhene shed that tube for 10, a manico English, a bruchiman, and a cofa bruchinsa. Come. Sabi Brusabi, I saw you to be the small woman is so any.
ɛno nso puduo no mmienu nsa no ahodoɔ deɛ ano ɔdene paa ɛne ɛhɔ ne hɔ ne nyinaa nso ɛna n'asa esi bɛbɔ nsu ɔde gya ne yere dɔfo yi na ɔmfa nsom n'ahɔho a ɛbɛboa no ma ɔtena abɛɛnwa so nɛ yɛwie no ne yɛnwie n'ahemaa bɛyɛ ɔhemaa kɛse a Denkyira Kyekyewere ha efiri na ɛkɔ wɔno na wɔne nananom ne atena nkonnwa ɛbɛyɛ nneɛma ahodoɔ no na ɛwɔ sɛ n'ahemaa ewie a sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn obɛdidi na asɛ ɛsɛ bɛbɔ nsu sɛ egya nananom aduanafoɔ na ɛmaa yɛnya egya ɛmaa yɛde no aduane edi sɛ nnɛ ne yiri dɔfo yi yɛde na tena bɛɛnwa so a na wɔ sɛ wɔma ne gya na wɔkɔ fie a wɔtumi ayɛ sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn wɔtumi adidi na asɛ ɛsɛ bɛbɔ nsu sɛ ne gya ne matches ɛno nso puduo kɛseɛ baako na ahemaa nye na woduru fie a wɔtumi didi ayɛ aduane yɛwie no ne yɛnwie yɛbaa yɛn na awie bɔ ne mfifire ti yɛn fifire sane yɛn me na sɛ ɛsɛ bɛbɔ nsu sɛ sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn wɔma obi yɛ nkɔ abɔntene na wɔn nkɔtɔ hanki no ɔde ate fifire no na ahemaa na afɔ so ya pia wɔn nkɔ so sɛdeɛ kukunu dɔfo ɔseɛ no ɔse ne hanki ahodoɔ hanki no ɔde ma ne yere dɔfo hanki wadawroma kɔmayɛ afei mo miɛnhwɛ deɛ to aso no maame wo deɛ to bo ase daadaa ho ɛwɔ dwa no mo miɛnhwɛ adeɛ na ahemaa na wadawroma mesrɛ wadidie no makasa hwedwom na wo kunu ɔyɛ ɔhempɔn nti wɔnim amammerɛ ne amanneɛ afadeɛ ahodoɔ a nananom kɔdwa bɔ ase a sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn yɛde yɛ ho ne yɛde kɔ edwom eti nneɛma wei nyinaa duku ahodoɔ tuntum fufuo ɛne sika emu biara na ahemaa sɛdeɛ na atwafo ɔhene ɔka no sɛ basa wo kɔdwa bɔ ase a na wo fa wo ho a na wo kɔ akɔkyerɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ Denkyira Kyekyewere ɔhemaa foforɔ a yɛyi wɔ no saa nneɛma wei nyinaa duku ahodoɔ yi nyinaa yɛ ɔdea ntoma toa so ba me na ahemaa hwɛ dwom ma me yi sɛbi eburu na sɛ ɛsi bɛbɔ nsu n'ani ate na sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn ofiri asantemɛm asante de hyɛ konkro nti ntoma ɛwɔ di ne nko a ɛbɛrɛ ne nti nkama bobɔ ne nyinaa ntoma ɛwɔ di ne nko a wɔsesɛ me yiri dɔfo yi yɛwie biribiara na so wɔkɔ dwa bɔ ase a ntoma yi mu biara ɛne ne duku na ahemaa nye no mfa nkɔ afei yɛwie no ne yɛnwie yɛde bɛrɛ ama yɛ pressure da yɛ so nti yɛka de aka nyinaa nso wabom ne ayɛ ne baako na ahemaa wadawroma hwɛ dwom ma me na me nana sɛ ɛsi bɛbɔ nsu ne de hye kronkron ne me wokɔ nana sɛ ɛsi bɛbɔ nsu dan mu a ɛfiri sɛ wɔbɛyɛ atwafoɔ hene wɔ asantemam kura ɛfrɛ na Joseph Masa ne ntoma wokɔ ne dan mu a wontumi nkan nti nnɛ ne yere dɔfo nso abɛfra baanwa na wɔ sɛ wɔhyɛ no animonyam ntoma ahodoɔ kente nye ntoma bɔ nwira deɛ hyerɛ pɛɛ ne nyinaa na asɛ ɛsi bɛbɔ nsu sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn nananom nka ntam wɔ bedwam ɔka nananom ntam sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa wɔmfa bɛyi show kwa na mmom ɔdan ne nyinaa de ama ne yere dɔfo yi ɔbɛ fie a deɛ yɛapake na wɔduro po mu deɛ yɛ mmɔdini de saa nneɛma wɔ nyinaa na asɛ ɛsi bɛbɔ nsu asante de hyɛ kronkron fumasotwafoɔ hene wɔse saa nneɛma wɔ nyinaa ɔdan ne nyinaa de ma ɔhemaa foforɔ a yɛapaw no a ɛyɛ na fosua kɛsɛ the second Denkyira hemaa foforɔ a yɛapaw no nana wokunu sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa gye ne nyinaa na wokɔ dwabɔ ase a wode asiesie ho na sɛdeɛ me nana sɛ ɛsi bɛbɔ nsu wɔne natena nkonnwa ne abusua kaa ne ho baayɛ ɛseɛ no daasa eburu daasa adeɛ na pia yɛwura ano awo bɛrima ano ɛbaa na nka ɔmo ano awo saa o na bɛrima ano atumi awo sei no na kyerɛ sɛ ɔyɛ bɛrima mu paa yɛwura daasa ewura daasa kɔntɔ sɛsi yɛ no santene baako sɛ saa ato bi mu saa santene wei no ɛyɛ Nana Kwame Ndipa ɔtɔ so mmienu ɛyɛ ne nua no mmarima ɛne ne nua no mo mmaa ɔmo yere ne ɔmo kunu nom ɛna ɔmo so ɛde ɔmo ɛnɔma ɛba edwom yi na mekyerɛ sɛ yɛnyɛ envelope bi wɔ ha envelope yɛnyɛ no deɛ di kan efiri Kyekyewere Senior High School headmaster ɛne
akyerɛkyerɛfoɔ wɔ hɔ wɔn envelope abedu nti yagye ne yɛda mo ase yɛnsa nyame nhyɛ mo dikɛs yɛda mo ase paa saa ɛnso ɛna akyene kurom ekuro no nyinaa wɔn hɛnfoɔ ne wɔn mpanimfoɔ ɛnso ɛde wɔn envelope kakrakapa aba a snap baako ɛda soɔ sɛ wokɔ envelope anaasɛ biribi a wɔde baayɛ a wode bapɛ yɛbɛwo din ne yɛto din ama no ayɛ fɛ yɛwɔ ha ɛba mo we are here for you MTN was there we dey for you anamboa we dey for you MTN mami tozo me tiawa so ode sheba nyame hraw pa ye to adwumadi yi so a eye nana kwame nipa the second wonuanom yerenom ene wo mu kronom wo mu se da bi se nana yi abeye bia yenso ye gina ho esansa nana ye do no oye ye de nyina eno ti nana eye wonuanom yerenom ene wo mu ekronom sa ne wo mu kasanie wo mu kura wo mu nsuo e ma pa momra mo nanda mo ntantam braniti ye twa so ntantam kwa we de no bayi aha ensuo popebe ensuo fa fidiem ensuo gu akoma ho a pompo kra na ebo wa na asane aha ensuo papa water is life e ma mo nkwa ne ye pentam ye wie kita ye doko ye chance mu de popebe ne ye moto ya se mo nom ablochirensa papa whisky popebe na nanom de ya no pensa no odin kakra eno nti ni nyina bi ewo mu ablochirensa papa ena de mutumi sheki ala ni nyina bi eka ho ye pentam mo nkwa no maba ye to aso de ne ye kita ye tofe kama pa wo hwe se ne yesi awrapi tofe efe wasi ye nchama adofo nyina wodo tofe papa bi mo de bi ngu akoma papa ho se ne eye ensenom no se ne omo kasa eno no omo ni ate wo mo wie yo mo milo wo mo sugar wo mo ideal milk papa bi wo mo si ye fanye tie ma mo
maame nipa ɔtɔ so mmienu ana ɔba Ɔhemaa ana afua kosua kɛse a ɔtɔ so mmienu sɛdeɛ nananom asie nie ɔmo nso mmiri na ase bi esie ɛɛma nyamesoman baabi a adure obi bi na yɛ no nana sɛ ɔbɛpagya ne mu na wasɔre nana nso asɔre o Ablempɔ sɔre o